Amen. I can count some of them. The book of John chapter 1 verse 4. John chapter 1 verse 4. Nanimuna enkwawo. Nanimuna enkwawo. Hallelujah. Na enkwane ni onipa han. Na enkwana yeka ho asama no. Eno ni nipa den. Han. Hallelujah. Amen. Na ehan no endi so. Ose na ehan no ehire e wo sum. Na sum no antumi anni so ehan no eso. Bonsam e manyame asem. Amen. Sister Bonsam, brother nyame shirawo. Hallelujah. Amen. Na ni mu ana enkwawo. Enkwa ye ade a ehuhia yie pa. Enkwa ye ade a ehuhia yie pa. Sa enkwa wo bibi mu a one adekode no etumi etumpon. Adekode no enyi. Hallelujah. Efisa enkwa ye den ewo. Enkwa awo abofra kitwa mu. Obehu na abofra no anyia no abe pani. Ne etumi ama ne basa no eye enkwa ewo sa adiye ni mo. Se yakase enkwa ni biribu a na ya den. Na awu bonsam afọ mo ya de pa. Amen. Mo ya de pa. Enkwa ni biribi mu a na adekode no na awu. Wo ya ne hia enye yie. Enti enkwa ya de a ehu hia yie pa. Na asam a ye ka asam yi no. Eye Kristo ho asam ana ye ka. Yes. Na yesesa Kristo yi no ni mu na enkwa wo. Hallelujah. Amen. Sisa Yesu Kristo no ni mu na enkwa wo. Yes. Na enkwa no ene ne de ya han. Ya han. Ya wo han ne ye wo sum. Yes. Han eso on faso che sum anya sa. Yampa. Wo de plantain market ha ya pay. Yen samra ha na twa. About 8 o'clock, free 8 aircon. Yamra Hanum, Niamasha and Nipa Awa, 80 ta, Awa Hanum, Sa and Brenim. Yabawusa, a Nipaka crab, and yes, a Procrano, Omontoa. Na ebi aneni amabina aba oba adaji ana obwa niamano e dia twen han no. Hallelujah. Amen. Enti han aso wonfaso e chen esum. Esum ana bone ekoso. Yes. Obi onuma odi bone e wo sum efise onpese ye be ya den ye behunu. Enti se han pa na obi e di bone a otumi kata nanim se na ye be ya onpese ye be ya den ye behunu. Basa ehaya ye ka ho asem yi no ehaya ni Kristo. Hallelujah. Amen. Na bone aye esum. Yes. Bone aye esum a abekata wiase so. Bone be ye esum kata wiase so. Enti na Nyankopon ama ebre. Oh. Nyankopon ama so adesua. Yes. Yarewa ye adesua. Atete ye adesua. Ohia ye adesua. Adesua ahoro. Yes. Nyame ammo nipa se o mebre. Oh, there be that. Debi ameka se phone yi a ekura wi. Se me maame wakoto phone yi. Da ba ko obesore se o fa bo de ahwehwe phone so. Wo ya sa ye beka so wa ye den. Aboda. Me maame ye guru ye mako pani wa. Ban sama no ya de pa. Amen. Questions no watumi answer ni nyina. Enti wo a obesore da ba ko pe. Na wo phone yi ekura wi. Phone yi nya obone. Na wa fa bo se wo de hwehwe phone so no ye beka se adwen ate. Afri nipa afam. Enti Nyankopɔn so a ɔbɔ enipa no. Hallelujah. Amen. Owo ye ho adwempa. Adwempa. Nyame wo ho adwempa sisa. Adwempa. Nyame ɔdɔ. Hallelujah. Nyame ɔdɔ owo ho adwempa. Enye nyame pa ne sɛ enipa ɔnam ɔdɔ so akɔno no ɔbɛsɛe enipa. Yes. Enye nyame pɛ ene no. Hallelujah. Nyankopɔn ne tirim nya den. Oye ɔdɔ Nyankopɔn. Enti bra nipa ye bone tie Nyankopɔn. Na Nyankopɔn apɛsɛ wɔtwe nipa san de ba ne ho biem no. Ɔhwɛ akwan ahodo a ɔbɛfa so de atwe nipa abɛn ne ho. Ne nyinaa antumi amoa. Na yɛhwɛ John chapter 3 verse 16. Bible says sɛdeɛ Onyankopɔn dɔ wiase. Ewiase a Nyame bɔe a bɔne abɛdu susum no. Na ɔdɔ wiase no. Enti ɔsoma dɔba a ɔwɔ ne koro a yɛfrɛ ne Kristo no. Hallelujah.
wiase obi biara obekire sister obi biara abofra chini bia obenya dan obi biara emfa ho ne suma uwo Yes. obi biara emfa ho ne fia uwo hallelujah obi biara obeji sa Kristo yeti obenya dan den na kire se enkwa ya ka ho asem no enipa mu nkwa ne de epim hallelujah Yes. enkwa no epim Yes. enti bi na Bible ka se kai wo bofo ewo wo mna ntibie mu ansa na dabone na ye den sister dabone ewo ho de ma nipa Yes. Bible say sane empaka ya tro atna ayim paka na onim san kokofa ho a ye beyi sa na dabone nso etumi eba Yes. na dabone wo ho ma nipa owu aye dabone Yes. na ye wo hai mi amene wo kanya me asame emiri bi baba memre edapim ebi aba tetetetetete baby awuti ebi ana wo so wadanfo bi anka ane na di nkomo e wo plantain market hano wo wadanfo a wo taduane a one no ene tiki enna o shefo mi amigina hai yan TV station ya Asa TV ya wo yan sofo bi ane ne bompai every Wednesday papa tuafo obaso ne be chenyame asam obi anim se papa ne be sori akodada bosumi yam or area head Kasiapa for the Church of Pentecost Kasiapa mi wo fie mi wo hanu sa me tie ko edi asam a ya se o papa na wo de no eye adwuma no o daya wan sorry and me say hey asamba na meti no papa yi bi nim ne pa ya ba ono nso aka ya ho ya ne tu anamo and papa yi ekọ ochira I think it's a Saturday me papa yi ekọ papa yi ntumi amfra me anka nkyira me say Mike me mra so ya wan hihye ya wo plans it we are so obiara wo plans wo plans ma ochina wo plans ma na awotwe wo plans a wo plan nyina wo plan ma nyame if you say ono dia no emiri bi baba obeti asimu plan be say ukoshe bi mu calendar so manager wa circle on the 5th me ko sehwe so on the 7th mu wa ha on the 8th mu wa ha me ko adua wedding me ko we sa niam nyina na Bible ka sakai obofo nanti preno ansana da pone nato e we said da pone no ababa ni mpofu da pone ne mausa orifo tani orifo eba enunti na na day enka ye wi adwuma honestly ya ne plantain market for na ya ne market the bromoton aya grapes ne watermelon ehon na ne ya ba ya no ma be chenyame asem ya wie bibia na ya elda ka say e kan ne say ya mra hanom na ya ne mo me chenyame asem ntimi ba ya mprepare ba we ye ne nyame pese owo ma ebia na ope na na otime nka ebia unti na nyame atuma yen ebia na wo hanom wotayo obi kunu ho wo se twiro ho two fili ku obi kunu ho efi se mmiri bi baba a chi mpofiri mu a sai na wo kwa kobu atamu ebia na wo brabo bi mu enye and Bible said we were doing ho kwan asonye nyina na fata enye ni nyina na fata me efi se mmiri bi baba ye be kwa kobu atan mmiri bi baba ye be piepie enwoma ni mu me papa ya me ne no wan hihye ya hihye se me be kwa wale ho me ne na wa ha na wa ko ho me so me be kwa ho ne ya koye program me so ya se papa odaya wan sorry be si na ya dwe wa ya nti ase me tumi ko ne ya ko hwe videos na ya na se eye no kure me hu se me gina ho no so gina me nchen na so eye mfoni mu keke na wo ho ene ye nhuni bie sister sa na tie abrabon ne sa na tie ba Bible say oh na ni munna enkwa wo enkwa ni onipa han sa Kristo no amata enkwa dankwa e kire se yankwa ye kura ye nei adapem enti bi Yesu Kristo e ko Lazarus ahodomo okoye no kan se mini owu sore ene enkwa me Kristo no ono ni owu sore ene enkwa Kristo bronsem amen Yesu Kristo ni owu sore ene kwan ase ni ojibiti no yere benya da wo rumpa benya da kwan enti Yesu Kristo asama
adabia ake kwaso ne dankwa anya nadia ne pe and nadia no wage ahina nyame de man emiri bi na nkrofo nyi 900 and something years na bone started do so no so da bi wan hwe ya de wa nipa enyi na onipa ba akofo so odipa yi a obedi be yi 900 and something years so nipa yi oya poni sha ho sakira na otwa enna so 70 years ba ya ne ba 120 ene say twa so say bisa ho say enfi a wanyan o dia free 120 nyanko teteliye no na wanya me ma me nana te wo dia ni free na hwe enfie dodo a aka o ani 70 yapem ya bra bona apem ahemfu pi ebi munyia ni atwe mo moja ni de abofra moja gum asa onyi ontuna se na nsomri bi ba na okọ plantain market and then ye nyame de bra mu ni ye bekọ ahanya ye dia yes aha te sane ye ukomia so ukomia so me na monim ho me na ni mia so awone ye wo me bon sama me na bababu me na ya me hira wate mia so na me free wow ofu mia so tumi wom konkata ho no mko fa nam enti ho no mko sa momo ba odi ye amanya bebrebe yi odi kwa na odi akosesa nam awanya sikasam enti wo so ne amakoko ne wo no na odi akonkata pa obeba na wo nam bebre nana o koko afu odi ye soa pa ya ne ye ka ho ye kosa ye baba ne ye nya ne ma bebre ne ye ni achi ena me nana ba wo no boy nkwan oba kwa menkwan ayifo no akrapofo afa ne mawo nkwan omo wo ne yie pa ena me nana awahi okọ ano sombra so okọ nti obi a bekọ na mo okwan a ye befa so akodi yenim enti awrade ama ye ne so yenim odi ne ma bi ahintaye nti na wo nkwan sister bomode sa bo ba ma kukuru asasira usu esuma la presidego uchnabia roini asuma shikukuru asasira usu esuma presidego samra na so uchnabia roini Thank you very much. It's in there do over about Papa here. So over in Jesus. Yes. Ninja over here to me, madam, when I say. So over here. Nana says, when I'm sorry. A bisita. Yes. A bisita. Yes. So over a now on one a bisita. It is how away to me my hallelujah. Amen. But to my hallelujah. It's another day Johnny Free Bonnie. Johnny Free idea actually walk. What to me to work him is a decision. Yes. You can do it. Hallelujah. Amen. You can do it. And if a Christ was see when him. Oh. Wabaha no masana or the baby be mama. Any part to me, no hwɛ ne kran kwa ade bempa no benya yenya ye hunyina me menim ayi me wafa ba ko ɔno so nsu obiri ɛwɔ so me na wate hodin onim nsu obiri hɔ ɛwɔ bɔdwe ase achi ebi behu apai nya sika bebre na ba ko pɛ na ɔmkɔ apai wura dan mu a ye wura mu saa edure japade a chempo na afi nkrofo akɔ si yetu ne ma wanya japade ni nyina ba ne hia ade baabi a ne kra no ɛkɔ no ho ane hia ene day
Ochina obi nim ochina sem. Obi nim ne abeto yen ochina me ami mu ameka say me nim ne ada hode ma me ochina. Enti yesrew. Ya di Kristo abrao hallelujah. Ya di Kristo abrao. Ya nche bia o hanom na opese o fa Yesu Kristo. Enya sa opese o wa ha fa Yesu Kristo say oh krado nkwajefo hallelujah. O wa hanom sa peda hunsa bra ye ka apam nsami. Ya no ka apam nsami ya Bible say yare yakoma na jiti na yade ya no apae mu aka akọ enkwagye mu enti wakoma yi a odi egiati na odi wa no ebe pae mu aka akọ enkwagye mu hallelujah bebi awo bi ya elder eni ebe ka pam nsam yi no ne yan bon sam shanyam ya ni onyam san ye be ka kire elder Michael Asante and cancer aha babia wo pese oji Yesu di ma open heaven akono bomode ma wonsa so de babia wo bia ma ma ha wo de ma wonsa so ye bom pai ba wonsa so mama nyame nshirawo ma wonsa so open heaven akwa wo de ma wonsa so kasa be jimi bi se Yesu Kristo wo yo nyankopon ne ba me bonenti e na obewu me bimbo nti onyane fi awufom na bawudi ennem me eldan cancer me fone ye bewura ane be kra agenkwa na susumo me de na chi me nkwa na aka wiase nyina me de bedi awurade achi awurade proame naka amen mayama mpa ye awurade ne agenkwa Kristo wo ana dai aso woni se yaba se yabaka onkwaje sem ne akire wo ma na omma di ama yansa so akire wo wodo ya no apamu akawo gidie nsam ejawa kra no ho nyina ne hye wonsa ne ebeye asan musuo ohawo amane anyarewa a etiti wom on baaki dida ho nyina emro ayenema ayode salary Yesu ni mo sayare yare bia la ha obi yare e wo tuemu yare bibi yare diabetes yare Yesu dimo the pampa yese Jesus name yare ba anyira we are nyame we are tufo na we are yare sefo already jewomankwa ma wo mai hu awrade anchene wasare we are tufo wutumeje nkwa wutumesayare amapai babia yare wo se wo yefum se wo akomam se ye bibi se ye diabetes Yesu nimo atu yare wase se wo yensa no asunju abre agogo shemai afa ye jai hade shewonsa obi ko jisika na odebeto ade anu aboka afrafrafo abayentem awade ye bompa ye ja ha shewonsa obi ara obeto ade awade mane hu sika no na onye sika ne binni so obi nim no nim no akwaji aduro so obi the jetre akosoro no obema ahede Yesu dimo awade sakra jo yara wase so wa yara sa yara wase sa be nkwa ba ha odoba Yesu denti wala waji ete nyina enka ame me ansa Bonsam shena me ni onyamo pa bonsam Jesus na otumi tinko Mauka na amani nante ano na otumi tinko hallelujah Jesus na otumi tinko akawukuma se uri bibi na bradia oba bo ya me adwuma ya bala de na se mama Praise the Lord. Hallelujah. And dear Bay and your catcher, your elder Nyami Shroud.
Ebi awa yam pesa ye besi wo ho kwan. You are here and opesa uye bibi ma nyame. Na ubetumi atu anamo. Yam pesa ye besi wo nhira ho kwan. Enu nsi nyame ewo so eye bibi wo abrabo. Hallelujah. Nti ubetumi abechia yensam ne akan chira nsam agu so. Na me nyame nhira wo. Nyame ema oto ayenso ewo Yesu timo. Nyame nhira wo madam. Nyame show God bless you. Enya no pa ahomache mra nipa sori ana kire so bedi yie na enwe nyame ho God bless you. Ewo enipa ne so nyame ho show so na onfa wonkono onfa mra bedi yie ewo Yesu tim brother nyame show sister nyame show mo nyina madam baby awo bia nyame show mo ewo pae ochie ma wo wo Yesu show mo ade yenye nyame ma wa ho de nyame show wo ka wo ye den no ma wonkono no ade yenye ewo Yesu tim madam nyame show Nyame nwa kuma bi sade ma mo amwa ha mo mabedi yie amen me papa ni jesu amen me firimi aso ena me kan me firimi aso me ka say nyame adom mawie suapon University of Cape Coast Asante TV nyame adom ya me dia say Pentecost elder the sign adwuma airport nyame na yesa aniema no na nso nyame adwuma na de yakọ nti ye nyan nti ye omde ma ye wo framase orobon no ye kusukura mu wa yes lord nyame nshira o sisa nyame nshira ma o mani yie wa God bless you nyame nshira no ka o mo ade ye nye yie nyame nshira God bless you Yesu timo amen madam nyame nshira mo nyina nyame nshira plenty market afọ nyame nshira mo butu hey nyame nshira mo butu Nyame na ma nipa ye yi hallelujah Nyame na ma nipa ye yi nipa yo defo nyame hwa mo wate mo wa ha mo ntena odom hallelujah mo ntena odom ene biako yem sa e ma wani mmere obi ade da bi enka so obi awo body enso ena me wo body enum enti no mani ba bre sa nipa me ko gi aduru abeye no dabi me na amma wani mmere obi ade onua why amma wani nipa sashi anche amma obi process na bebo ho process na no de no mo nyina ne wo ha ene omko amma wani mmere mun tnas odom me na nyame asema obi abebem hallelujah amen amfa woni ba bi a wo hye yes lord amiri bi na ayi sa brantie ni ono olodi bai eye o se mefibo shirt if I tomat mefibo shirt nka mefibo shirt na eye Jonathan asefo ni bi sa na emam apam David ani Jonathan e wonti no ene odo na e wa wontam nti no na Jonathan wu mfia pi but David abaye ohene ena obi ahyere no nya ena o se o so obi wo Jonathan fia na itumi aye na doye ene aso obi ani ho se obi buafro bi a wo hye lodiba ye fe ne Mephibosheth o se Jonathan ti apamonenti na ye na doye sister baby o hye bia na me baye wa doye hallelujah me baye wa doye na me baye wa doye na o lodiba se ya ka lodiba ho asem a ewa chiri ana eba na nyame nhira o obubu ani baby a hye chiri na nkopon fa na so permanent ewa chi nyame ye na doye efo ni baby a wo hye efo ni baby a wo pe bo hye ebia ni ye betwa obi anim enso edu enkuru ansa ni ye ya nkopon hye ye wodi ye wo mu nyame de bama na ma wade ye nye yi wo de bama nyame nhira amen musuma ji ye ofem me na odom nyina nkopon hye wo onka wo ofem me ko da ma wo ye nyina nhira wa te ma de bi mo amo wa hai mo ma na ba ya kesi amen jesu amen kesi amen mo benya awarepa wati ka amen efise nyame adom mo ahobrasiye me ba ade amahu ahanom ye ahobrasiye yes mo ahobrasiye nti nyame ba ma mo so amen yaro ya de bi nka mo da wati amen yaro ya bi nka mo da amen jesu ya de bi nka obi buara da yare ekra nipa to dem obi entomo da amen obi wa hanan ko so obe gan Jesus na ye Kristo dia Jesus na yare bi aka na to Jesus oda kwalepu Jesus oda hospital rade man the machines are all right ye chire mu de manu na sore na ye sore the water sore kabori ambi kama wonsamba Kristo yes Lord wonsamba Kristo mambi hallelujah menanya Sama Kristo nyame nka mo ho yes Lord ya de number betudwa obetumi afrɛ Asante TV ahanom de me ame de me number be ma mo
Baby, of course, I can hold like baby. I'll share. Why you no number? No more how. But I had a mere minimum. Hallelujah. Me call 4p waha. Asante 4p. Me call 4 baby. Aha, number 1. Had my baby say hallelujah. Amen. It's me the number. Ebema. Obe to me try to home. Obe to me afraid. Obe to me the amount of baby so. Na ye do me die ya ono so be kan ye ho. Hallelujah. Ye kwa ono so be kan ye ho. Ela sa kira oba no. Oba bema no ono nso ebeka ye kwachiri kwanyamia bebre afram prince ne ade kwanyamia bebre ede Asante asam ekoho isi number ni chiro to ho 0243 me number akosa ne pen ne mama kai school me ansu school nyame o chiro no ye nyame ne tumi ye bia de kan aha ebu aye dictation na tumi twira no amese for words no na fe no di wachi no prapra na otwo ko na ono so hata so on pass over here oh nyame ba hwam wate nyame ba hwam nyina me ma mi nyame nhira no madam nyame nhira me pew wa hofama e de ma Kristo obi a wa hofama papa ma Kristo no nyame ehwe no and then we are sending your air corner 0243 235019. My number 0243 23 5019 19. Yes, 0243 23 papa. I don't cancel me abana. Oban cancer no papa nie eno de ma ba medium ai ha ro ja mi ache bande ma ba ha amen me ma me na dia me hu so me na Jesus na mpesi e pen me na we dia ma dina mpesi e mani asomate me hu so me dina mpesi e pen so that is my number 0243 2350 bi mo frafra me ntumi mpa se si a ti edru fi a obetuma frɛ introduce yourself but we don't know so you call Facebook about Asa TV, ASA TV. Aye. You call Facebook, ASA TV. On Sabe Kanye. You change your miasam. You say free Pentecost. Into Wahana would need a sorry papa compartment nephew. Say we are sending Yaka Koyano. What's my fear? Obeso bi baba ba kika nsem bi agu asuma kai and anka obi so de back kwa Jessica do. Aw, abrahosa. Wa wo ba wa kofa ni fi school. Oba oyere anyam no no awofi aburuchi wa na o so bo ne hoka akwala ya wo no wato siro patato uba na obo wa na ogu wa chire na duru ba bi a pa na ye ka o de papa ton wa nka wo so ba benya aba ne bi awrade mu nyamabo enti ne adwen a aba wie ye bremu yi adwen bone papa obu o ho no adwen bone Bible say obunsam ana owudifo onna anadwo a wo ada na odwen adwenbone so obi twen ho adwenbone adwen na modam amen obai so kum no so obi adwen ho adwenbone a Jesus adwen no emmone dam amen nti wiase bomoden pa asore pa bi efa wo ho etom Jesus na Kristo ebeboa wo hallelujah ya ye ko Pentecost me elder or Pentecost me papa ye elder or Pentecost we so tonyum na ya manantonyum ya mre nti ono so tonyum e wo Pentecost we so ya Pentecost anywhere me come around boss or deacon so deacon Stephen mu omo na nyame bie na niwa ama ohunu Kristo hallelujah okay papa Bible say yanya adwuma so ono ko obo ade nyina no ohome sa wahu ntino o the 6 days no eye enwuma na 7 days no bo modern apa sorry bi na ko why nyame be hira o nyame nka mo ho ondom omama ho odin ewe Yesu dim me bompa ya ma o so hini nyankopon Jesus sa o ma anya bre ed ama wa asem sa enipa mpo enya bre ed ma ne boss wa yetua ne ka amen na eye enipa a wanya mere de ama wo Kristo a obo wi ase nyina obo opokase nyina uye mu eniema nyina Erade akatua ese o ma ne no Erade fa do amen tia wo nsem amen and the power wo nsem Erade fa ne pa chia wo ma amen Erade fa yedie chia wo ma amen bo de ye wo ma tonton ya dan ya wo be fi no enipa twam wo be ba na no mo se adwuma ba na ye on to board
bɔɔdeɛ na. Yes, Lord. Sɛ David ɛde boɔ ekum Goliath. Jesus. Na Goliath akɔdeɛ ahorow nyinaa no. Wɔntumi ani David so nkunim a. Nyame mfa biribi kakra yi a wokura mu no. Jesus. Ɛfɔ mpagyaw. Amen. Mpagyaw wo mma. Lord shine. Ɛwɔ Yesu din mu. Nyame ma ne nsi mu yie. Yes, mo yie. Ɔbɛfo ne yi mpa yɛ sɛ. Adeɛ nyinaa mu. Adeɛ nyinaa mu ɛnsi wo yie. Yes. Na nsi wo kra yie. Ɔbɛfo nyɛ apɔmuden. Apɔmuden. Ɛwɔ Yesu din mu. Bɔnsɛma Kristo. Amen. Ɛnyɛ mea bɔnsɛma Kristo. Sɛ woba ma Kristo ayɛ ne yie. Yes. Bɔnsɛm bɔ no ɛto wo nkwa na mu. Ɛto wo nkwa na mu. Ɛto wo nkwa na mu. Ɛwɔ Yesu din mu. We love you so much. So much. God bless you. God bless you so much. Taking the glory for God. Yes. Bye-bye.